tieni afen wamba ana wo betia nana ajakuma tifie aima otifie etene de mada na refe na kwachia no asa no abetina se ene de mada yen shada so ama mpoema what etene ka refe na kwachia no ansana baba sabri aya letso meno how why
Sebo Swa, and I had not seen. But now I come one passing, I have called my Sabe wabɛtuni bia dɔtie ase kɔn ma yene ana abɛtuni bia dɔtie ase ɛyɛ ase bɛ akura moa moate ɛnkyɛ kɔ ne yɛn nyinaa yɛhu sɛ ayɛ ma mpɔhema na na kuma no fie ade ne kɔte a ɔpem soa